Ah, sir. Anya far hwɛ me so asa. Kama na hɔ. Ato. Abusuafo mama kwa ba eba ADUMASA TV so ne ɛyɛ April bosom de to so aduonu 20th April sɛdeɛ yɛdi kan ate na yɛhu no social media Fontaine time no so no ɛnɛ ɛna nananom Asanteman Council Asia ɛwɔ menhyia fi kɛseɛ mu yɛwura tena ase na ɔne na manhene na berempɔnfoɔ nyinaa ahwɛ adwendwen Asanteman ho nti ɛnɛ deɛ yɛde mu bepie no mu a na ɛyɛ ɛnɛ ntena aseɛ no abusuafo wɔn nyinaa akwa aha yɛ ADUMASA TV abusuafo mama kwa ba ɛba ADUMASA TV so na enkyɛ biara na kɔtɔkɔhene ɛkra yɛ afi ntena ase na edi kan wɔ afi mu no yɛtena ase wie yɛ mama mpɔhene yɛ na ɛno akyi no ɔhyɛ sɛ ɛnam sɛ n'ahema to panyin na ɛbrɛ kakra sɛ bi nipa ɛtɔ da Nyankopɔn yɛ se ɔbɔ adeɛ no ɔpɛ da kɔ de homeyɛ na ɛbi ho behia sɛ na wɔkɔgye na home kakra no mu no ne hu sɛ yɛwura akɔpie mu ɛwɔ South Africa yɛ ɔkɔdwodwo ne ho kakra ɛwɔ hɔnom ne nyinaa mu no na wɔde akyire Offinsomanhene ɛno yɛ Asanteman ɛna ɔde Kumasi Traditional Council no ɛnso ɛgya Bantamahene yɛ anananom ɛhwɛ akyire mu no yɛhu sɛ mpanyinfoɔ bebree ne akuku ahodoɔ baeɛ a ɔmba yɛwura nan so ɛne no ɛde ma yɛwura kɔtɔkɔhene ma biribiara nso so etumi ɛyɛ kama ɛnɛ ɛna Asanteman Council meka Asanteman Council deɛ a na mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ nananom ɛsom menhyia ha nyinaa no na Asanteman Council no nananom nyinaa na sɛ ebire a me ne wo kasa yi deɛ yɛfrɛ wɔn nyinaa sɛ wɔn mmerɛ ɛne yɛka Asanteman no deɛ a ɛkɔ kɔfa ahafo na yɛakɔ akɔfa sampa nkoranza kyɛ sɛ dɔmaa berekum wɔn nyinaa motwe mu tan mo nyinaa mo yɛ asantefoɔ yɛwura n'ako agye nsase mpempem de abɔ ne bo nti no yɛka ne sɛ deɛ ɛkyɛ sɛ nananom deɛ mo ɛkɔpem kyɛ sɛ Ghana ha deɛ yɛkyɛ mu fa deɛ ne ɛfa no yɛ asante wɔn nyinaa nene wɔn bɛpie mu ɛwɔ kɔtɔkɔfie mu ɛnɛ na nananom aberempɔnfoɔ Kumasi Traditional Council nyinaa nso hyɛ mu bi a nananom nyinaa ɛbɛn nti mampɔn ɛnɛ nso so ɔbɛhu sɛ Asante mampɔn ɛse ase bere osebu nso tɔ so mmiɛnsa a wɔbaeɛ no ɔno nso so ɛreba ase nti yɛgu so a yɛwɔ menhyia fi kɛseɛ mu pii mu hanom deɛ agendas ne dɔɔso nananom ɛde ase dɛ ba wɔn na wɔn ɛwɔ asɛm na yɛwura bɛhwɛ sisi ama wɔn kyɛ sɛ biribiara bi wɔ mu nti yɛgu so ne nananom ne mpanimfoɔ abusua nkaeɛ bi ɛtwetwe nkɔmmɔ obiara nante seɛ ne di nti ɔbɛpie mu a maame mo akɔ aba yɛwura adan ho adi kyerɛ kakra meakyɛw mede yɛ papa bi mefiri bɔnwere yɛde yɛ hene ne ba aha bɔnwa hene yɛfrɛ no bobi ansa no yɛ me nua mu mmienu awu bɔnwere adeɛ yɛabɔ amena ɛkɔ akɔsie no a wɔama amena no agum yɛwu baabi a ne yɛkɔ akɔsie funu no obi nso asase na ɛwɔ hɔ a wɔyi aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Kwadwo Asale asase a wato a watu aka nkrataa wɔ soɔ no na akora ne mfikyi a na wabɛgye woba wɔ hene no wobɛduru yɛ ano ɔhene ama yɛde wokɔ kɔɔto wadi abusuafoɔ nkwaraa mmienu yɛkɔka yɛ ɔhema bɔnwere hema ne kaa ni yɛwɔ na te hɔ no bɔnwere hema atwa dwan de akɔ dwosohene ma hene anim adwosohene
ɛne ne mpanimfoɔ nka ho asɛm nti ama seesei wɔ hene no bɔnwunu a wɔteɛ no wafa adehyɛ wɔ ne kuro no nyinaa na omum wɔni asɛm wɔ n'ahemfie woyɛ ɛyɛ ano ɔde wokɔ kɔɔto wokɔka wɔ se watua sika ama apolisifoɔ nti yɛnyɛ no hwɛ yɛ nokorɛ nso so nti ɛnɛ yɛne yɛ hemaa yɛne bɔnwere hemaa wɔ nie na ne nyaako frempɔmaa yɛne no ne baa ne kaa ne yɛgyina ho yi a yɛne ne baa ha wɔde bɛto otumfoɔ ani so otumfoɔ mmoa no na sɛ sɛ bɔnwahene ɔno ade no bɛsi akonnwa so no wagye kuro no asɛe kuro no wɔde abusuafoɔ adeɛ bi a ɛyɛ mpuntu a bɛbɛ kurom nso ano apam ɔde hyɛ mmienu maame bo papa baako yɛ mu adeɛ a wɔn mu di akonnwa yɛ yie wɔn awu yɛabɔ amena yɛfie wɔn mo bɔnwahene yɛfrɛ no bobi ansa ne din paa de kɔ akukusim bɔnwahene ama akɔka wabɔ paame akɔkata amena no so ɛno ɔhema adwo nyaako sɛ wɔhunu bi da wɔnte bi da nti ɔde bɛda na etutu sɛ nana ne mpanimfoɔ ɛmɛboa no afei na nananom de ba wɔ afei na yɛba nana bɔnwahema na ɔte kaa mu no baabɛsere me nkɔ n'anim na mutwa ne yo abusuafoɔ ne bɔnwere asɛm no yɛnhu bi wɔ social media no so yɛayɛ bi bebree na yɛnim sɛ bi asɛ bi yɛ bosremka bi ɛne ade ɛna ɛkɔ so nanso ɛnɛ deɛ ɛne yɛhu sɛ n'ahema ankasa ne abusua no wɔ hanom a ɛkyerɛ sɛ nokorɛ saa na deɛ nti a ne yɛni akyire no ne yɛnya hu nokorɛ ankasa a ɛwɔ mu nti adehyeɛ ne abusuafoɔ no nso so bi abɛduru hanom a yɛbɛtwe nkɔ yɛ maame nokorɛ bɛyɛ ne wɔ so deɛ ne sɛ ɛyɛ nokorɛ paa me maame no adehyeɛ mmienu awu ɛwɔ bɔnwere a yɛkɔpɔ me korɛ bɔnwahene sɛ yɛmɛtua 100 million ansa wayɛ dɛ ɔma yɛasie funu no wadaworo ma ansa na wobɛtoa so no yɛwɔ nkuro bebree wɔ hɔnom a yɛse nsase no ɛsɛnti no sɛ wobɛto no atua se wonto no a ɛyɛ nhyehyɛeɛ wɔ hɔnom da ɛnyɛ nhyehyɛeɛ wɔ dada yɛde anim nhyɛ wɔ yɛnim sɛ wopɛ sɛ wotoo nam a wokɔ council no wayɛ dɛ akɔgye permit ɛno so ayɛ dɛ yɛkɔtuae but wɔse yɛ maame mmienu na ɔmoyɛ adehyeɛ a sɛbe ɔmo nanane bɔnwahene no nkwa deɛ wɔgye obiara da mmara 5,000 yɛ a ɔmo yɛ adehyeɛ fifie hɔ a wɔmo nanane wɔ hene no na wadaworo ma wosusu sɛ deɛ na ɛbɛma ɔhene aka saa ɛdeɛ ne sie nneɛma ho bi akɔ so wɔ fie hɔ na ma wɔyɛ mo saa na deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ bɛyɛ na kakra ni ɛna adehyeɛ mmabaawa mmienu maamekɔ papa bi na akyiri ba wɔn mo baako nana bobi ansa na ɛyɛ de ɛhwɛ no sukuu ɛna wɔbɛkutu nana hema anim sɛ wɔhene no ayɛ dɛn ada nti ɛbaa yɛ no wɔka kyerɛ nana hema nso anyɛ dɛn ana so ɔmmienu na akyiri ba baako nso bɛkae ama ɔhema frɛ adehyeɛ busua mmiɛnsa na ɛdi adeɛ ɔbɔ nwiri ɛde tuam no sɛ sei ne sei na mmabaawa no mu ofia no ayɛ dɛn abɛ bɔnwahene no ɔma ayɛ dɛn ada gyina so ma n'ahema atwa adwan sɛ sɛ bi wɔde fi ayɛ dɛn aka nkonnwa no ama bɔ dwosohene amanneɛ ɛne so Asanteman mmere mu no sɛbe woyɛ de hyɛ brande koraa ne sɛ wo ne obusuani na wo nua baa ɛda akonnwa tɔ a woyɛ ma wodi mfa wonyɛ dɛn ɛnka ho ɛnte sɛ ɔhene ɔno no sɛ bi akonnwa so a wɔde saa nyambransɛm no enti Asanteman yɛyɛ no abusua no yɛtwa adwan no yɛyɛ no yɛne ne nyɛ adwene sɛ yɛdi wɔyɛ ɔhene yɛ dɛn ɛwɔ yɛ so mewɔ wadaworo ma woka sɛ kɔda dwosohene dwosohene yɛ mo deɛ dwosohene yɛ ɔman hene a bɔnwiri ɔyɛ bɔnwiri yɛ dwoso nifa dwosohene ni bɔnwahene na yɛ dɛn ɛhwɛ hɔ no nti bɔnwiri ɛhyɛ dwoso nana yɛda ase paa abusuafoɔ na amanebɔ no ɛna abusuafoɔ nti egu so a wɔ hanom ɛneɛ baako no a yɛwie a yɛn ho kɔtwa kyerɛ mo no
ɛno yɛ bɔnwere ha no ehunu saa no a ahwɛ a na waso ayɛ hyɛ kakra na ɛde abrɛ mu a wɔn nso so matumi ate ho asɛm nananom ɛna saa bere mu gu so a wɔn ɛretene no nhwɛ fi kɛseɛ mu na ɛwɔ ebi ahyɛ fitaa ebi ahyɛ tuntum tuntum yɛ afadeɛ a nananom tena ase biara a wɔn hyɛ esiane sɛ aha amammerɛ amanneɛ no ɛho hyehyɛeɛ ɛno no woba deɛ a tuntum na ɔda horo ma wobɛyɛ na mmom no sɛ aseda bi wɔ hɔnom deɛ a ɛno deɛ yɛde fitaa na ɛba na yɛde no nso so atumi abɛda ase nti ɛnɛ deɛ wohu yɛ hanom anɔpa yi na akɔtɔkɔfie mu ɛna yɛde mu abɛpie ɛdu apɔfoɔ ntwi ɛna saa bere yi mede mu abɛpie no nanom gu so a wɔn ɛretene afei na nanom ahyɛ ase yi wɔn ti a wɔn ɛreba nti wɔn mmerɛ pɛ mu no nso so deɛ ɛwɔ hɔ biara no yɛde bɛtoa mo so nti mugu so na monhwɛ bi ɛwɔ ADUMASA TV yɛgu so ade mo nam mu yɛgu so ade mo nam mu ɛnɛ botaeɛ titiri nti a yɛwɔ hanom no ɛno so ka ho bi ebusuafo na Kwame Akosi ne koto bi gya Asanteman yɛfunu Asanteman yɛfunu nie ti no bàtà furu na nya Asanteman yɛfunu sɛdeɛ amanneɛ no esi ɛteɛ no bere a yɛwerɛ kɔ no sɛdeɛ mede kan kaeɛ no ɔkyerɛ agya Offinsomanhene yɛ Asanteman ka no ɛna ɔde Kumasi no nso so ɛyɛ a Bantamahene ɛyɛ baafoɔ Amankwaatia nti na waba yi deɛ ɛwɔ sɛ wɔde emu amanneɛ de wɔkɔɔ yɛ akyire ɛkɔsi yɛ nyinaa nso so ɛtumi ɛde ɛbrɛ no nti agenda anaa botaeɛ titiri nti a yɛwɔ ɛhanom ɛnɛ titititi ɛsɛ sɛ bɛkɔkuo kɔn deɛ di kan no ɔsɛ report yɛ a Offinsomanhene ɔhwɛ akyire no deɛ na ɛsiiɛ ɔkɔɔyɛ ahɔhoɔ sɛ na ɔnyaeɛ deɛ na akɔ so ɔbɛka ama nananom nyinaa tie sane sɛ kuro a yɛ a ɔde akyire gyaa no so ɔnhwɛ ma bɛduru saa nso ɛna abaafoɔ Bantamahene baafoɔ Amankwaatia ɔno nso so yɛde Kumasi no sɛ na Kumasi so so na aha amanneɛ ɛsi ɛteɛ ɔno nso bɛba bɛbom kyerɛ yɛwura sɛde Kumasi so kɔɔ afei deɛ ɛtɔ so council anim no na wɔn bɛhwɛ na wɔn akeka deɛ of cases and petitions before Asanteman Council. Asanteman Council and simply a PM was Asanteman Council no. Asatepo epo yi mu no bosom ye nyan mu no. Num say yewura no ni ha no yewura mu nyina no ni ha. Ba akɔ no de ebe wie no no wɔkɔ. Nti epo yi mu nyina sɛm abɛtɔ hɔ no no bɛhwɛ na wɔka ɛno ɛde front nsɛm yɛn na ne yɛde ɛnam a yɛbɛtie bi na so abrɛ mu. Yɛwie a de bi si wɔ ha biara so so no yɛne abɛmfo ne animdifoɔ bɛtena se wɔ studio. Na wɔn nso tuma kyerɛkyerɛ yɛn mu saa bere bɔnwere hema ɛna aduru ha aha bɔnwere hema ɛna saa bere waduru ha no watetete nsɛm bi kɔ so wɔ bɔnwere a ɛne ɛbrɛ pɛ mu no wɔbɛhu sɛdeɛ esi ɛteɛ saa na ɛteɛ ɛhu sɛ nnwan ne mmoa bi soso wɔ hɔnom ae ne nyinaa yɛ asedam nti abusua yɛgu so a wɔatwe yɛn mu a yɛretwɛn sɛ nanom nyinaa abɛba abɛduru na deɛ ɛwɔ hɔ biara nso so wabɛka ɛde afiri hɔ nti nhyia fi kɛseɛ mu ɛna yɛwɔ no nhyia fi kɛseɛ mu ɛna yɛwɔ no wei yɛ abusua nkaeɛ bi ɛna wɔn nso so gu so a wɔn ɛreba no okay. Yɛgu so a wɔatwe yɛn mu yɛ a yɛtwe ne bi nso so di dwa fam aha yɛgu so a wɔatwe yɛn mu abusua yɛtwɛn ha yɛ menhyia fi kɛseɛ mu so no
ɛna yɛde ɛbrɛ mu na ha deɛ yɛnwuram aha ma hu wɔ mu akyɛ kakra anaa wafe wɔ nom no wɔn na saa bere wɔn ɛreba wɔn nyinaa ɛreba na yɛwura ntenaseɛ no yɛ a ɛnɛ nanom frɛeɛ no yɛde no nso so atumi aba. Ti mehyɛ fi kɛseɛ mu general form nso so aduru hanom ae historian kɛseɛ paa baakɔ na saa bere aduru hanom sei no ae nti general bɛtumi aka biribi kakra na kyɛ sɛ yɛatoɔ yɛ live no so general akɔ aba ɛhu wɔ studio akyɛ kakra me wɔ hɔ Asanteman council nanom yɛwura frɛ na nnɛ na ɛsie dɛn na wobɛka yɛwura pagya no mu kakra yɛkɔkɔ so ɔman yi mu pagya no mu kakra sɛ wɔnni hɔnom no nkɔfoɔ do sa wɔn ho wɔ media no so a koro aba dɛn na woka waba no sɛ nnɛ na council hyɛ ase nti megye sɛ nnɛ ɛbɛ introductory part nti bi ɔmbɛhwehwɛ cases a ɔmpɛ sɛ ɔmode ho dwuma afe nti yɛhwehwɛ no mu ɔtena ase wie a na ɛbɛhu nsɛm na bɛpiepiem no ankasa mamfa nkɔ akyi kakra mahu sɛ yɛwura sangmagya fla ɔde krataa bi pie dwa na n'anum hɔnom no ɛno no ho kyerɛ mu kakra fa yɛwura mu kakra krataa no ne fadeɛ ho imposter ɔno yɛ manhene agyina to mu wɔ amammerɛ ne mmerɛ mu ɛna obi nso ayɛ ne ho manhene nti ɔde kɔ court sɛ court no mfrɛ nipa no na ɔmɛkyerɛ kwan fa sɛ ɔyɛ ɔhene nti ɛno no deɛ ɛde bɛgya ama court no already court adi asɛm no ama obiara mfa biribiara ama sɛ ɔchallenge na Sangmagya Fla konya a wɔdi no ɔsampa no nti megye sɛ ɛho kakra bi pii wɔ ɛden a report bɛba nnɛ no mu ebisa de nti na wɔamfa nkɔ sunyɛ hɔ court de bɛyɛ Kumasi no sɛ National House of Chiefs no ɛwɔ Kumasi nti na saa seat bebrebe no ɛyɛ na ɛkɔyɛ national ɛyɛ na ɛba Kumasi no na yɛate ho mpopoe bi sɛ court afrɛ anaa court nya mfrɛ nti mmerɛpɛm no yɛbɛtumi aba soɔ ho yɛbɛte sɛ wɔfrɛ court fra yɛ nyina ɛbɛte mmerɛ mu no wɔyɛ nimdifoɔ kakra yɛ ana time bi da ho a ɔde frɛ anaa gye sɛ ɔtena hɔ a time ɔpɛ biara anaa yɛ ana mmerɛ bi da so ɛno deɛ court no ɛna ɛwɔ discretion bɛdi court no apɛ na yɛni mmerɛ mu sɛ bia 18 days na 6 days ɛwɔ sɛ ɔfrɛ hɔ ho dabi sɛ obi da mu deɛ ase within 72 hours ɔsɛ yɛde asɛm the process no for court apart from that court ana bɛkyerɛ otumi kora tu hyɛ afe anaa mfe mmienu Thomas Fati case yɛ tu hyɛ bɛpɛ nti ɛno deɛ wɛtumi asi yɛda ase paa na ɔbrɛ nti abusua ana gu so rawra ahema ana saa bɛ waba bɛduru hanom no saa bɛ deɛ nanom na aba bɛduru rawra ana aba bɛduru hanom sei kama ama rawra man nti ɛnnɛ yɛbɛda yɛwura ase asɛm yɛtiaa nana yɛhu sɛ nananom abandodoɔ no afira birisi na mode yɛdeɛ no akɔyɛ aseda nti yɛmfa birisi nna ase saa nana wede wada mu de twa to rawra ahene a moyi no foforɔ ne din de sɛ ɔde Nana Safroban a ɔtɔ so mmiɛnsa rawra man hene nana yɛnsɛ mo yɛbɛda ase paa nti nana abena asafa yewa nti abusua rawra man hema ɛna yɛte ne nka no nkyɛ biara na rawra nkonnwasam ba bɛtɔɔyɛ na rawra nkonnwasam ɛbɛtɔ hɔnom maame ne ɔpani kɛseɛ ɛne nkɔmmɔ kakra ɔpani kɛseɛ ma akɔ aba Pacho me do so. Yo, ɛne abusua sɛdeɛ ha amammerɛ ne amanneɛ titiɛ no no nkyɛ biara ne ɛhuu sɛ rawra man ɛbaeɛ bɛsi biribi kyerɛ kɔtɔkɔhene na ɛbɛduruyɛ menhyɛ fi kɛseɛm no yɛwura hwɛ kan mam tade hyɛ branteɛ bɛkyerɛ no nkyɛ biara no baeɛ na yɛi camera ne de ɛwɔ kɔtɔkɔfie mu ɛno akyi ɛna yɛhuu sɛ ɔkɔyɛ ɔkɔsuan yɛde no kɔsi akonnwa so ɔkɔsuan kyerɛ kuro no ɛbɛsuan de kyerɛ yɛwura ɛnɛ na ɔmɔde aseda no ɛba nti rawra yɛhu rawra ɛsɛ ɛhu mampɔn ha nti aseda no yɛhu mmienu ɛwɔ ha nom a
nananom nyinaa aba abɛduru yɛ a ɔmode aseda ɛkɔkɔma kɔtɔkɔhene deɛ wohu fitaa sɛ fitaa frɛfrɛ mu a na aseda ka ho nti ɛna nnɛ yi yɛde abɛpie mu wɔ hanom sɛ yi tie no asetena yɛ ɛwɔ ha manhyia no ɛno ho mfoni gu so a yɛtwa ɛde kyerɛ tiefoɔ ne adɔfoɔ nyinaa no. Na amanneɛ no no nti wohu sɛ nanom nyinaa nso so ɔbaa obiara susu kora na kyea poma ɛne nakra si so nti wohu yɛ a na wahu nipa koro a wɔreba no na kyerɛ sɛ amanneɛ no nso so ha deɛ kakra no ɛno no ɔnom egu so a wɔn ɛreba no nti na amanneɛ no ana yɛde ɛbrɛ mu no. Yo, abusua abusuafoɔ no a ha amanneɛ no no woba na sɛ wohyɛ kala bi a wopɛ anaasɛ ahosuo bi a wopɛ deɛ a ɛneɛ sɛdeɛ ɛtie biara no woanhwɛ a ne apam wo ɛsiane sɛ suo no anaasɛ afadeɛ no ɛyɛ tuntum anaasɛ birisi wohyɛ deɛ ani dum ɛsiane sɛ berɛ a yɛwura bɛtena ase biara no ɛyɛ anibere ɛna wɔde ɛtena ase wɔbɛka nsɛm abusua mu nsɛm nsase nkonnwasɛm kyerɛ sɛ biribiara bi deɛ kyerɛ adwene na ɛhia nkyerɛmu ɛto abɛsi no a na yɛpɛ kamafoɔ a kɔtɔkɔhene na ɛbɛboa yɛ wɔ saa kwan no so nti na saa na ha amanneɛ no ɛsi ɛte abɛɛmoa baako ɔkɔhwɛ sika bɛne nam hanom yɛakyene de dua yɛawo n'akyi kɔ asi abɔnten so na wɔnsan mmra nti no aha deɛ sɛbisɛbi ɛnyɛ obiara na wonyɛ deɛ wopɛ daabi ɛnyɛ ne saa wonyɛ deɛ wopɛ ɔmɛ ne amanneɛ kwan so nti nanom bɛka na woyɛ nanom sew ɛna woyɛ ntumi mfa wopɛ ɛnyɛ biribiara a wopɛ ɛwɔ hanom sɛ nti nananom nso so aba abɛduru nananom amanhema ne nananom amanhene ɛna wɔn nso abɛduru no na agye so amanhema na Asanteman ɔno nso so aba abɛduru nti egu so a wɔatwa mu a yɛhwɛ sɛ nananom ɛbɛba na biribi atumi ayɛ kama nananom baa na wɔnom ɛba no obiara ɛba so a okura ne kyiniiɛ kama na wɔnam tie nananom ɔba na wɔn nso so atumi ɛnam nti nananom ɛna saa bere wɔnom aduru hanom a wɔn ɛtene no biribiara deda n'akwan fɛfɛɛfɛ asante amammerɛ ne amanneɛ ɛna na ɛretwa gu no asante amammerɛ ne amanneɛ ɛna ɛretwa gu no wɔntutu ngu so a wɔyɛ ɔbaa deɛ na wɔahyɛ ɔsoro tene kaba kama na wɔabɔ wo duku akata wo tiri ho kama na wɔde aba nti ha amanneɛ no no sɛdeɛ ɛsi tie no no ɛne ɛyɛ Asanteman council asetena ɛne April bosom sɛ ɛtɔ so aduonu 20 ɛna saa bɛyɛ de ma bɛpie mu ɛwɔ hanom nti yɛtwa ɛde akyerɛ mu yɛtwa ahamfonyini no ɛnam sɛ n'adwabɔ biara hyɛ dan kɔɔ so wɔ hanom sɛ nti no ne nyinaa ɛwɔ mfimfini hɔ nti no ɛne ɛha kaa no nyinaa yɛama kwan ama obiara nanom nyinaa tumi de awura mu apake nanom yɛama kwan de awura mu apake na dwumadie bi kɔ so wɔ hanom deɛ ɛneɛ ne nyinaa ɛbɛkɔ land na kyerɛ sɛ ha atumi aba ama yɛde dwumadie no atumi akɔ so nti abusua no aha na dwumadie no ɛrekɔ so manhyia fi kɛseɛ mu na agendas ahodoɔ wɔ hɔnom asɛ wɔ mu na nsuanyɛ ni hɔ nsuanyɛ ɛni hɔnom menim sɛ ɛno akɔyɛ akɔ aba nsɛm na yɛde bɛyɛ wura na akɔyɛ akɔ aba otua ne n'akyi kakra no ɛna yɛbɛkɔ aba nti ɛno nso akyerɛ kɔtɔkɔhene wie no wɔn aseda na wɔde ba yɛgye akɔ aba nsɛm no wie a na afei nso manhene ne Kumase Bantama ɛde deɛ ɛwɔ hɔ bɔ no wie a na megye de sɛ ɛne no ano no ntenaseɛ biem ɛna mesusu sɛ
before one more pepper. They see how the ama ne bɔ no esi tie no. Afei na berɛ no sɛ ɛyɛ akɔ kakra krataa no hyɛ sɛ no ndu 10 o'clock no nso sisi ame no ɔkasa yi deɛ dum baako abɔ kɔbɔ du mmienu ano sɛ nti menim sɛ nkyɛ biara deɛ aka so manum na du mmienu abɔ nti saa bere de nananom nyinaa nkyɛ biara bɛhu sɛ ɔmotoatoa so saa yɛ a wɔmo ɛbɛkyɛ saa bere Asanteman Mpɔnhema Nana Agya Kuma di fie nso so aduru hanom a ɔde aseda ɛreba Asanteman Mpɔnhema Nana Agya Kuma di fie ne n'akyeame ɛna saa bere wɔnom aduru ɔde aseda ɛbrɛ kɔtɔkɔhene Nana Mpɔnhema Nana Agya Kuma di fie saa bere yi nom ɛde ɛbrɛ kɔtɔkɔhene nti sɛdeɛ ɛsi kaeɛ no sɛ aseda ɛwɔ hɔnom na aseda no ara na wahu bio no no Nana Agya Mpɔnhema Nana Agya Kuma di fie ne nante nkonnwa so so abɛsen wuram nti rawra ne Mampɔnene ɔmo de aseda ɛreba ɔfa no fɛfɛɛfɛ fitaa sɛ didi kaeɛ no aseda deɛ nyɛ nim sɛ ɛyɛ fitaa bi so ɔde akoma mu nenam wodwan fitaa ɛne wafadeɛ soso fitaa kyerɛ sɛ ɔkoma mu fitaa w'ani asɔ deɛ kɔtɔkɔhene ayɛ ɛde ama wɔ no nti wɔn mpanyinfoɔ bɛdi wɔkyi so aba so bɛyɛ fitaa saa yɛ ahwɛ mmea mu ɛde adi wɔkyi na ɔmo nso abɔ ɔmo nso so duku kama ɛde aba abɛgya mo ɛmfa ho ne sɛbisɛbi deɛ nka ɛbɛka sɛ ne deɛ nka Asanteman Mpɔnhene nka nyɛ ne gye mfa ma wɔ mo ɛsiane sɛ Asanteman Mpɔnhene ate nkonnwa wɔ mu nifa yɛ a ɛyɛ Nana Adu Ameyaw saa bere deɛ ɔda fam a ɛni na ɛkora ɔfo n'apa kan yɛtwa to anka ɔkɔsie no nanso ntumi ɛnka sɛ ɛno so nti wode tuntum daabi gye sɛ fitaa na ɛna wode bɛkɔ nti afidie ase hene yɛnya ne nteɛ sɛ ɛfiri hanom nso so a kɔ ɔmɛsesa wɔn ho na wɔn akɔyɛ no nso so ɛde afiri hɔ ɛbere yi a me ne wɔ kasa yi deɛ saa bɛ yɛamfo Mahema abɛduru ɛnkyɛ biara n'ahema bɛsi na ɔno nso so atumi aba abɛduru nti na saa sɛ meka kyerɛ sɛ saa bere deɛ ɛberɛ no aduru a ne sa nti no ɛberɛ no aduru a ne sa nti sesei Sampa Mahene Nana Sama Jafla saa bere Sampa Mahene yɛwura aduru nti na sɛdeɛ aha amanneɛ no ɛsi ɛteɛ no mewura wɔn akɔ aba Sampa bɔkɔɔ deɛ de nyame ase Sampa te sɛ Sampa di French we ga say comme ça mo ha ya dwen akwai sɛ nya ne samodua ye kumbiu ye ne aban Bantamahene ɛna NDC political friends party no akwai sɛ omota samodua achi na kan yɛn sɛ nka obi a ya gazette Mahama si ɔhene ya gazette na ɔno yɛ adwuma ba ɔmama ya ho ati asɛ sɛ gazette o nipa a ɔmota na chi no ɔno na ɔmo yɛ adwuma krataa pii mu krataa deɛ ɔyɛ sɛ krataa bɛ nti Wadaroma Sampa Mahene ɔse ɛhɔ bɔkɔɔ na mmom no saa modua ne ne nkurɔfoɔ na saa bere wɔn ha wɔn wɔ hɔnom nanso so sisi a deɛ ɛnyɛ ɔne saa modua na ɛnya sisi deɛ ɔde mmara ne amammerɛ ne amanneɛ na ɛyɛ adwuma nti no ogu so a yɛ a wɔhwɛ anim sɛ aban ne mpanimfoɔ ɛbɛka ɛde ama wɔnom nti no na obisa yɛ ha amanneɛ no nso so esi ɛteɛ na abɛkyiri Mahema nso aduru ha nana ɛmɔ akɔ aba patwɛ mo ho yɛ deɛ nyame adom
Ya from pa. Bantamahene afei na waba the first Asanteman ni obesum ni wura said the mo boy na esi betem akonya no saa mradu se ebesum Asanteman mbo sha wo hye no nti na ebe hu ya ye ba besum ebesum Asanteman. Nanom gusu a wonom eba. Mira, emakwaba. Pacho mo hoye di. Nyame adumo. Pacho mira be. Nana adwase hene tech. Minimi ni apani di kuma hene nenam. Yo. Ano adaro ma hu se nanom nyina yetuntum na de na de ma yefite. Ye de ye nua ye nye nua baako. Ye rawra ma hene. Ene na obeda sebi niwra ase. Nti ye ne nenam no. Na ese yensu ifra fufu ofise ya te de. Adaro ma ayonko ye be na da woni. Rawra ye dakoni. Oye yokono dako. Dakoni. Di kuma hene oye dakoni ka ye dakoman. Enom so di kuma. Ayese wo kase nkoko. So one way ya who the spare in the city. Intina obedas and nurse so ye fufu never be can ho ndi gina dwom. Mira adaro ma sabre unu aba rawra de na wo so waka. Oh, ase ade fefa ye wura ye ma no. America kra twa mu. Na se eta na chi no ye wura se. Ti na de ye ba ase da. Muni adamasi. E makwa aba nso. Ti go so manhema go so manhema sabre na ahema so abedu. Hafo go so manhema so na sabre. Ano so edru hanu. Nanom guso ya womo sese be de se de isi kono wa hu se kwa ano no womo bra ne sa nanom abedura ne sa nti womo ekotena se na ene die no se de esitie na se da wom na senka su Wonante sɛ o menhyia ne. Nante sɛ agya yɛkɔdi a yɛwura tia ne n'akyi afei ne waba ɛnɛ yɛ Asanteman yɛba abɛdwene no yɛde aba abɛhyia mu Mo apia no na yɛ kɔ aba so. yɛ amedi go so manhema na enya no no Sɛ bɛn na no. ya no hwe no le sikin so kaka eti nanom guso ya ma yembo gate nanom mumama na kyerɛ sɛ hɔ no ntumi ɛmoa na nanom ɔmo tumi no bibia nso tumi ayɛ kama sa bɔ fɛn ana na dwamara kente oni Offinsomanhene na dwamara kenten ɛne Offinsomanhene na adwoa afranewa enso so aduru hanom nananom ɔmakɔ aba saa bere adanse hema enso so aduru hanom sei ya Bɔkɔ. Na manhyia. Mo ha yakora o, me yakɔ aba. yo nana se yɛ kɔ aba nti na sɛ deɛ hama ni nsitie no no ɔhwɛ fam aso so a na aseda ɛtaate yɛ sɛ odwin otua dua nnwan no bi na yɛde ɔmo aba abɛduru no nti aseda ɛwɔ mu no ho dwan no nso so aba bɛpɛ bi na agye akɔte wo ho na kyerɛ sɛ ha deɛ ɛyɛ wɔ hanom ɛno no nti woba na ɔsonsɔn wo ho baabi yɛsi yɛnkɔ no nkɔ hɔnom baabi bɛka sɛ kɔ no hɔ na wɔbɛkɔ afei so afadeɛ no wɔyɛ ntuntum sɛ wonni nananom bi akyi mɛda ase deɛ a ɛneɛ na wahyɛ tuntum de ama yɛn sɛ bɛyɛ a wobɛtumi anenam ha ma ho atɔ wɔ nti na sɛ deɛ ha so amanneɛ no ɛsi ɛteɛ no no Asanteman Council asetena ɛnɛ ɛna yɛde ɛbrɛ mo ɛwɔ ADUMASA TV no bɔ mmɔden na ɛneɛ yeah nti nanom bebree atene wonim sɛ bebree so adwene sampa ebi sɛ wɔ sɛ yɛwura ka bi pɛtie pa na ɛsɛ anwummerɛ de sɛ yɛwura na no wohwɛ video na wohu sɛ sampa manhene
tole sang majafla so be pie mu ya ne di nkomo no che se sampa mom de boko ne so abrantie be fe ne samu duane ma ne ho nto no e wo sampa honom ene sen ni nyina ne se ono so abɔ ne ho asafo hene okromo no mo a oni domahene so mahene police fo mo honom nyina ene no edia bili so na se ma hu se de omu si etiti no kromo no na nto ahene so aduru ha na nto ahene so aduru nche bia ne hu se o hye fa fefefe an yakora aduru ha no mo a ene so de ene de no ebetoa yensu nti na kyese ha mane no yentoa sampade no so ne no na yewe kyese nkofo bi ha no wo honom yo nti no na sa na mane no esi etie amanten yan ai na no so aba bedwam sana no aba bedu nti abusu na se de esi ekae no de fae no na tole sangwa jafra nana sangwa jafra kyese abrantie bi wo nkranza ho sampa ho no mo a wo ha no eye domahene ka ho bi afi Offinsomanhene ka ho bi postifo ho no kyese omu nyina ha no omo tete omu ye so be ye ne dai kremo da kana date bia no be ye ne dai nti no ho amane so ana oye no so de nyina ma aban o je nyina mu de ama aban wo hwe de aban no anka be si bi aye ede afa nti na esi etie no no ye hu so de nkrata bi akwa kopie mu ewo kuma se high court na na ko fo bi te bono ho ka sa de nti na man fa krata na nko bono ho kuma se ano na general echirim se ohwe national house of chiefs ndi wo kuma se ano asem no se kuma se court kese ho no ma de ko won abono ho ayedai ho ko edi hade ko no mo edi injunction ba ko wo mo ani so na ye sa de ye di we kwa pe so na be ye de be nti na wo se asem no bi da na ana kokko wi se de ye kra yire so a kuma ba na ne ada ne fa ma kuma so no preko enu nti ma tabre de ba kuma se fi se kuma se na ye fine na bi bisa ne se de nti na asem ne koy na wo twemi nu koy kako na wo twemi nsa bo so mi mpo ne ye nti ho hwe no se de bi court no ono ankasa na hye bra o ono ankasa eba na ode offer asem no ede efa sabe frapri fiapre hene ana sabe odru hanom ai nanom bono fiapre ochu mutan asante ko ha ko fa bono honom fiapre to ani nkranza brikum omu nyina ye sante hene dia ai nti fiapre so to me ba bedu enna wonom e kire se enkrata na ede ko de gise court no an be hyeda se nde ofre nti wote se yira sangwa jafle ka se si do no mu ni asem bia bi no court na wasem me so da kwa dan court se court nchi pa property oyo hene e wo honom fama ye nti sa bre die omo so hwe ani mu se onipa property a ono ebedi akonwa se sampa man hene no court no akasa enhwe na onchi na chese amane no so eno no na hu so na nanom bi so ahya se ya wonom eba na nanom otene na we no yɛbɛka ne sɛ nti saa bere yi dwansa manhene wohu sɛ nkyɛ biara na yɛwura ɛbɛsi biribi kyerɛ kɔtɔkɔ hene saa bere yi dwansa manhene yɛwura bɛduru yɛ a wɔde aseda ɛberɛ kɔtɔkɔ hene nti na kyerɛ sɛ nananom a wɔde aseda ɛba nnɛ no deɛ nananom no ɔmodɔɔso paa saa bere dwansa manhene rara ɛwɔ mu bi afei mampɔn ɛwɔ mu bi nti nanom a nnam de aseda ɛba no ɔmo ɛdɔɔso paa ɛne fitaa wɔ mu paa bɛhu sɛ dwoso manhema nso so aba abɛduru yɛ a ɛnkyɛ bi bɛhu sɛ manhema nso so ɛtene saa bere rara manhema nso so ɛna dwansa ɛna afei ɔmo nso so aba abɛduru no dwansa dwansa manhema no nyinaa so aba abɛduru mo ase mama akɔ aba papa na ho yɛ deɛ Awurade mehu sɛ na woba yɛpiapia ho sɛ yɛma ho werɛ ba deɛ na ɛna asi na dressing no ka ni kwan sɛ ade a na ekuta m no ntoma no yɛ gold ɛna nso yɛ gold enti afei na ɛsɛ mekɔ sesa no ɛna da bia yɛka kyerɛ mo no na kyerɛ sɛ wofa sika afadeɛ ɛnɛ so tuntum ne ɛyɛ nkɛyɛ aseda aseda sɛ yɛsi fitaa
ha so ba e ma yesu ade nso firi mu ti me mani ade sɛ saa ba wɔn yɛ saa no adwene attach bebree sɛ ka wɔn a wɔatwa regret ti ka wɔn ntwe koraa ɛnso deɛ wosi brɛ wɔn ase na wɔn ka sɛ wate a wɔkɔ sesan yɛ no deɛ na maa no wotumi brɛ wɔn ase saa. oh deɛ ma brɛ wɔn ase deɛ awurade na esi hene ɛna dread nso yɛ a obi wɔ sɛ wɔayɛ nazareth for no yɛ dread aha ɛna awurade si hene nanso ɔbɛn wɔ hene nso so a ɛyɛ sɛ wotie deɛ nanam nso bɛka nti ɛno na maa me nso mehu sɛ mafom ɛna obi nso fom obi nso mfom nyɛ dɛn ɛnwa nti maa me nso nya bi mi sɛ ɛkyena bi no ebi obi nso obi sɛ ɔno nso bɛtumi ahu sɛ bi a woyɛ biribi sɛ yɛ a ɛno nkyerɛ sɛ woyɛ haahaa na yɛbɔ ɔka bi anaa oh ɛndeɛ amasa ayɛ no aso ɔmo tea wo sɛ sesa am ka sɛ o nsesa na di ka de wura mu kura wura mu na mpanimfoɔ bi tia me na akyi sɛ me nsesa nti sa na bi wada roma sɛ bi wodi ɔhene akyi no yɛanka nkyerɛ mo sɛ na mo hyɛ oh yɛ kan na ba me da me mu na woni bi menim sɛ aseda deɛ ayɛ sɛ ɛnyɛ biribi saa sɛ ɔte ase nti next time no woba no aseda bɛhyɛ deɛ bɛhyɛ black and white na woba no adwabɔ akwasidɛ a ɔso baba de sɛ deɛ no ma fa sɛ deɛ ɛsɛ yɛfa akwasidɛ deɛ na nti sɛ sika no ɛna sunday wode bɛba ha wate oh sika de Matthias dabi sika no ankasa deɛ yɛmfɛ mma ha yɛde ba ha nom sika no akɔyɛ ɔpemsoɔ nko a kyɛ sɛ wontoma no kwan no na saa ɛso boro soɔ ho mekrɛ paa yɛda ase paa nyabe nhyira wo yo ɛnti abusua na sɛna aha amanneɛ no si teɛ no no yɛdi ka ka kyerɛw sɛ ɛnyɛ afadeɛ bi a wopɛ na ade ba hanom daabi ɛnyɛ afadeɛ bi a wopɛ bia na wode ba hanom ɛwɔ sɛ wankasa wohu deɛ ɛwɔ sɛ wohyɛ sɛ sɛ yɛka kyerɛ wo ansa obi ka na sɛ wɔ sɛ yɛnka nkyerɛ wo ansa daabi woyɛ saa no a wobɛtumi anya amane na wabɔ mmɔden a na kyɛ sɛ watumi ahyɛ deɛ sɛ wohyɛ tuntum a na wokɔgye nipa no mpo wɔ manhyia a na wɔbisa sɛ mepaakyɛw deɛ na yɛ ɛno ne adeɛ hia paa nyɛ saa deɛ woanhwɛ yie a ɛneɛ yɛsoo mu nana tabi na ɛbɔɔ ne nnwom nana tabi ɛneɛ ɔkaeɛ no ɔse ahembɔboa no mmara wɔ mmara no wɔ ahembɔboa no hɔnom yɛtwe no ɔfura ntoma wɔaha ntoma yɛtwe no ɛwɔ ahembɔboa no nti no na kyerɛ sɛ ahembɔboa no ha deɛ wontumi ma mɛyɛ deɛ wopɛ bia wɔ hanom sɛ yie nti ɔsɛ wɔba no sika no mpo ofuraeɛ no deɛ so boro so wɔfura deɛ saa so boro so nti ɛba saa no deɛ a wo ho ɛyɛ ayɛ he kakra na sɛdeɛ ha ɛsi teɛ no no yɛtete yɛn ho yɛsua amammerɛ ne amanneɛ nti ɛba sei no a ɛneɛ woso sɛdeɛ wontumi nyɛ kikiki saa mmoro so wontumi nyɛ kikiki no mmoro so wosu a wobɛyɛ no bɔkɔɔ na biribi atumi ayɛ yie nti yɛnkɔ na nananom bi so ɛho sɛ kyiniiɛ ɛredi ahim wɔ wiem wɔ hɔ nti yɛbɛkɔ na yɛakɔhwɛ sɛ nananom bi a ɛreba no ɛne wɔnom nso so atwetwe nkɔmmɔ kakra saa bere Memahene ɔkɔfo bɔ Dr. Yɛwagye Memahene nso so abɛduru ha saa bere yi asafo Akwamhene Asanteman Akwamhene asafohene nso so abɛduru hanom akyamfo asafo gu nso agyeman ɛna saa bere waduru hanom sɛ Kumase Akwam Bantamahene ne hɔnom a ɔno ɛna hwɛ akyire hɔ no wɔbɛka Bantamahene hɔnom de Kumase nso amanneɛ abɛbɔ kɔtɔkɔhene saa bere yɛwura nso so atumi aduru hanom na sɛdeɛ ha nso so nsɛm no ɛsi ɛteɛ ɛno no ɛnyɛ nananom nyinaa na ɛbɛtumi bi sɛ ɔma no asɛm firi sɛ bi mu hɔ ma yɛwura de akyire agya hɔnom nti no ɔno deɛ ɔntumi ne yɛ nkasa kɔpem sɛ ɔne yɛwura bɛwie nti no ɔne Bantama ɛna yɛwura de akyire Kumase agya wɔnom nti ɔntumi nsi biribi ankyerɛ obi gye sɛ ɔse biribi akyerɛ kɔtɔkɔhene ansa na biribiara wɔ hɔnom a ɔne yɛn aka saa bere deɛ ɔbɛka Bantamahene ho na Kumase Traditional Council deɛ ɔkɔɔ so bere a yɛwura tu ɛtia ne n'akyi kakra no deɛ ɛwɔ hɔ biara nso so no deɛ hɔ nso so atumi asom yɛn na abusua sei ɛna ha amanneɛ no nso so ɛsi ɛteɛ yi ɛhu sɛ abusua bi so abɔ kyenku keka nsɛm ne adeade obiara so ɔdwene deɛ nyame yɛ adom yɛ kɔfra a deɛ ɔbɛka ho obiara so dwendwene no nso so ho nti no na sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ no no saa na ɛteɛ
You. Adama. Nti nanom gu so a wɔnom sɛde ha amanneɛ no ɛsi teɛ no. Aha. Sabe, yɛhu sɛ tuobɔdɔm nso abɛdu ɔte kaa mu ɛnkyɛ obɛsi. Na yɛde hɔ deɛ nso so atumi abrɛ mu. ADUMASA TV so ne Facebook, TikTok, kyɛ sɛ baabi a wobɛtumi so atoa yɛn ɛwɔ hɔnom. Na biribi atumi ayɛ yie. Biribi kyerɛ w'adwene sɛ wopɛ okurom hene ho a na watwerɛ gu hɔnom. Okurom hene ba na watwerɛ gu, wopɛ ne ho no so a na watwerɛ gu hɔnom. Na kyerɛ sɛ biribi atumi ayɛ kama ɛde ama yɛn. Mo nti ɛna yɛwɔ hɔnom. Mo nti na yɛwɔ hɔnom. ADUMASA TV. ADUMASA TV. Aha. Nananom ɛna aduru no Offinsomanhene nso so nie. Wakɔ aba. Na saa na no ɛsi tie nkyɛ biara na nananom nyinaa adu. Ɛhu sɛ ha abɔ dɔmpem. Nananom bi nso so agyasefo ɔmo na ɔmo de yɛwura anim. Nti ebi nso mpie ha na wahu wɔn. Ɔmo ne yɛwura na bɛpie abɛtena ase pɔn otu kyene yɛn so ɛna wɔntu de yɛwura anim. Nananom bebrebee ɔmo nso so wɔ yɛwura akyi wɔ pɔtɔ. Nti ɔmo na ɔmo ntu kyene ɔmo de yɛwura anim na ɔmo abɛtena ase. Na mmom ɛba dwabɔ deɛ a anaa ɔmo kɔ ɔmo dwumadie bi deɛ ɛbɛhu sɛ ɔmo atu ɔmo kyene yɛ na wɔnom ɛnam. Nti bia na okurom hene nso so wɔ gyaase deɛ na wɔntu kyene yɛ ɔbɛbɔ ne wura akyi dɔm. Na ɛnɛ deɛ ɛwɔ hɔ no nso mabɛhwɛ aka ama na yɛ kama. Nti na wobusaeɛ a aha amanneɛ no ɛnso so ɛno no. Nananom aberempɔnfoɔ ne amanhene ɛna sɛ bɔmmɔduru no manso Bantamahene ɛna saa bere na ɛduru hanom a ɔno nso so Asanteman Council san sɛ hɔ nyinaa manso ne mpatam hɔnom nyinaa nso so hwɛ hɔ de ma yɛwura no ɔduru hanom sɛ menim sɛ nkyɛ so wohu ɔhemaburoni ne ba bɛduru ha yi deɛ ɛnkyɛ bia mbɛhu ɔno nso so wɔ hanom. Manso Bantamahene yɛwura duru hanom ɛda mo ase ma mo akɔ aba. Na sɛdeɛ ha ɛsi tie no no. Mo nyinaa akɔ aba. Na nananom mo akɔ aba. ADUMASA nti na deɛ ɛsi ɛtie no no. Saa bere Kono Ahemmaa na mene no ɛdi nkyia no. Kono Ahemmaa na mene no ɛdi nkyia no. Saa bere ɔkɔkyia onua ADUMASA. Afei na ADUMASA Ahemmaa ne Kono nti na obusaeɛ a na nananom ADUMASA nananom atena nkonnwa ɛna wɔn hanom no. Nti na okay. Yɛakyerɛ mo aten yɛwura onyameduruyɛ obɛduru a yɛde de bɛto nso ma. Saa bere na Kono Ahene so aduru ha. Saa bere na Kono Ahene nso so aduru hanom. Baapi a wakɔ aba ɛda mo ase. Nananom akyerɛ me no nyinaa nso so ɛbɛdi yɛwura anim. Nti wohu sɛ wowura ɔtene ɛna wohu. Saa bere nso so na Fontom from Hima, Tumfoɔ Fontom from Hima, na Ahemmaa nso so aduru hanom. Na bɛka biribi kakra kyerɛ yɛafe wɔ mo paa na nakɔ aba. Yɛburo. Na batwɔ mo ho yɛ deɛ. Awurade adaroma. Ɛnɛ yɛakɔ asa aba bi Asanteman Council deɛ na aka kyerɛ tiefo. Deɛ meka kyerɛ tiefo nyinaa ne sɛ yɛwura yɛahyɛ som ase. Nti obi a wɔma ayɛ biara ɔnkeka no na ɔmmra. Ɛda mo ase ɔmakɔ aba. Megye wo so. Saa bere yi na Otumfoɔ Fontom from Hima ɛna yɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ no. Wohu Fontom from twene kakraka bi no a ɛyɛ sa no a ɔno yɛ ho hema. Ɛduru sɛ wɔdi agorɔ a no size koraa. Wohu sɛ no kyerɛ sɛ biribiara deda n'akwan mu sɛdeɛ sɛ na ɛfata. Nti na aha amanneɛ no ɛnso so ɛno no. Ɛneɛ saa bere yi ɛneɛ mampɔn duro bi hanka dam ɛna wɔnom nso so abɛduru hanom no. Bambɔ so deɛ no kwasi nananom yɛ honhom deɛ no duro bi hanka dam mampɔn no no. Nti no yɛntie kakra mfiri yɛbɔ duro bi hanka dam bra akɔ aba. Ɛna Asanteman Council deɛ na woka. Yɛne yɛwura na ɛba yɛbɛsom. Yɛne yɛwura na yɛbɛsom. Woka sɛ wo ne wura na ɛba yɛ a wadaroma yɛwura bɛyi.
that's very Mampohene. Nti ya sidem ohu. I yeah, that's Yo, yate ya da hene. Yura dru hanom. Aha. Yura dru hanom. Yura da sebre o chirikusi ntrama. Ode ne ho no. Ode ne ho chirikusi ntrama. Esunya man hene. Ɛna no. Sanso ɛna oh, me nananom baako bi me refi kakra. Sabre nananom eguso omo ba. Afi na omo de aseda nam na nkasa bedu. Omo esi omo so nkasa Asanteman hene. Sabre ono so abedu. Sabe tuo bodon man hema. Fefe. Ohima ya kwa aba no a na ye je afiri wo ho. So mo ho ye. Nyame ase. Yɛda mo ase sɛ mo aba. Yo. Yo. Yɛda mo ase saba. Yo. Afi. Yɛnso yɛafem. Nti sabre die nananom guso a wo mo etne sabre kontase man hene. Kontase man hene enso so adru hanom. Ai kontase man hene yura bedru. Yɛda mo ase ma mo akwa aba. Na bambɔfoɔ nso so ayɛ bambɔ mu yie paa ɛsiane sɛ ɛsɛ baabi a nyankopɔn ɛbɔ na pesie na bɔnsam nso tutu no kɔɔ bi wɔ hɔnom nti sɛdeɛ ɛtie biara mu no nananom yɛ honhom deɛ de boaeɛ no na honam ani so abɔ ho ban ɛde afa ho tuntum ha ma yɛde wopɛ biara ɛwɔ hanom na wonkɔ daa bi ɛnyɛ no saa ɛsa bɛdie da aseberɛ ɔsɛ bu nso ɔtɔ so mmiɛnsa ɛnso so ɛna ɛreba no na kyɛ sɛ saa ma ha ma ne bɔ no ɛsi ɛteɛ na egusu ɛkae mu sɛ aseberɛ ɔsɛ bu nso ɔtɔ so mmiɛnsa Asanteman hene ɛna obi anim sɛ n'aseda nam nti nnipa bɔ dɔmpem wɔ ha yie paa wɔn hwɛ sɛ sɛdeɛ ɛtie biara no wɔn bɛhu no na wɔafa ne ho kama fɛfɛɛfɛ sɛ bɛn n'akonnwa na ɛkorɔ no n'akonnwa ɛna wɔn de awura mu ɛtwɛn sɛ obɛsi fam na kyerɛ sɛ biribiara atuma yɛ kama yɛwɔ atwenyam a yɛgyina hanom a yɛrehwɛ sɛdeɛ ɛha no so yɛ a biribiara bɛtumi akɔ ma biribiara atu nti na ha no waba mo ne yɛnni ntoa wɔ ha na yɛwɔ nneɛma pa de ma mo na biara no yɛawie no yɛbɛsa de animdefoɔ nananom a ɔmo nim de yɛbɛsa akɔ ɔmo nan so na yɛn na ɔmo asa atwetwe nkɔmmɔ deɛ esi wɔ hanom a yɛante aseɛ deɛ yɛte aseɛ nso so na yɛadwene yɛn ntanta kakra wɔ ho no deɛ ehu yɛ deɛ yɛnhunu yɛ no yɛate nso so ne nyinaa yɛbɛkɔ akɔpɛ mu nkyerɛmu de abrɛ mu tikya kantanka bɛdɔm yɛn gyenu adɔm yɛn no nom ankasa so a ɔmo te nkonnwa so so yɛbɛkɔ wɔnom na so sisi ade national council nananom Asanteman nifa na sabere wɔn mo a yɛtwɛ sɛ yɛwura ebesi fam da sɛ bɔ nti ɔtɔ so mmiɛnsa besi fam na kyɛ sɛ deɛ ɛwɔ hɔ biara nso so no asaseda a wɔde ban wɔtumi de aseda no aba abɛpie mu wɔ kɔtɔkɔfie mu nti na sɛ ha amanneɛ no esi ɛteɛ no nti da sɛ bɔ so mmiɛnsa Asanteman hene ɛna saa bere yi wɔhu sɛ n'abusuafoɔ na nkonnwa mampɔn na matena nkonnwa nifa bonkum adɔnten kontire ne akonnwa nkuro ahodoɔ ne adikurofo a ɛhyɛ n'ase nyinaa ɛna saa bere wɔn aba abɛduru saa nso bare kɛse na matena nkonnwa ɛna ɛnam hɔnom a wɔn nso so ɛreba no bare kɛse na ahema nom ɛna wɔn nso so aduru hɔnom a wɔn ɛreba no saa bere deɛ yɛamfo ne tɛpa ɛyɛ agona ne ayi tɛpa na ɛdwo so yɛamfo ɛnka ho nti wɔn nso bɛka wɔn bɛbɔ na Mampɔhene kyidɔm na wɔde aseda abrɛ yɛwura ɛna anim sɛ agogo so deɛ agona so deɛ ɔno deɛ fitaa no a agona deɛ ne fitaa no ɔhyɛ dada ɛna tɛpa so saa wɔn mmienu deɛ fitaa no a nti na nka wobɛhu sɛ Asanteman yɛamfo wɔ hɔ na wobɛhu sɛ Asanteman firi mu no dwo so hema boa paa nanso sɛ nnɛ yɛka n'adehyesɛm a wontumi nye fitaa ma daabi adehyeɛ no ɛbɛyɛ ɔmo adeɛ nti na deɛ wontumi nye fitaa no bi ɛmmɛ Kenya ase number 2 ɛnso so hema ɛka ho bi na biribiara so atumi ayɛ kama saa no ɛna aduru ha no nanom ama hema nom saa bere na nanom ama hema nom
Ase manso Sabri da Sabri was able to so Nsa Panti Mamponhene and I didn't say that every Kotoko Hene. Sabri, no, my Himanum, and as Sabri, one of my Drew Hanum. For Kenya say, Tepa, my Hima, young for my Hima, and I'm Edru Hanum, or my am and I have said it here. The fair. Aye, into Busia at me, or my chassis, or no eba. And my chassis. Eba, quite. And I want eba. Sabri, Jabi, my Sibro Trucible. Aye, a Sibro Trucible. Sorry, yeah, Mira, and now what just sorry, I might be saying, and so Edru Hano. Mamma Quaba. Nti na no na omo so abedru no ai enti wo ho abo hini din ni akwahwe ne de ama no ye na to so ama odie che so kabom no obi besom aha odie ni mu a che se wani obi na ebesom nti na no Ompontin hini no aha Ompontin hini no na achira kenten onye nbe bi kro ne ba yira sesi ene twam sesi a no sa aha ai nti na nti obusuafo edumusi ha ya na berepem no yebesan aba ha ya ADUMASA TV many Bantamahene online and ati sem ne kwakun yedamwase